Aha yɛ GG News, mema obi biara akwaaba. Aha deɛ latest and hot news nko ara na mede brɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya nsubscribe to the channel no a, mɛsrɛ sɛ wobɛ subscribe. Wo deɛ a wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wabɛle notification no. Woyɛ no saa a, new video biara a yɛbɛyɛ upload no, wo so wo nsa bɛka bi. Afei wowie a na wa like video no, give us a thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnya bi na wɔnhwɛ. Afei yɛnhwɛ ɛyɛ nsɛm a abɛtɔ yɛ pono so. Ɛyɛ NPP aban wei baeɛ deɛ kyerɛ sɛ wodwen ho a wonte ase o. Aban agyapadeɛ, aban nsase, bungalow, doctors bungalow, agyagyefoɔ bungalow kyerɛ sɛ nsase a ɛda baabi biara ɛyɛ aban ayi bia ɛyi shooting range no nyinaa kyerɛ sɛ ɛsɛ aban atɔn ne nyinaa kyerɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm kyerɛ sɛ wote koraa wo bo ɛbɛfu. Na yɛnsɛ mmerɛ mo deɛ mom yɛnkɔtie ɛyɛ saa report yi a ɛfa Deɛ ɛkɔ so wɔ Ghana man mu ha na kyerɛ sɛ biribiara no aban nkurɔfoɔ fɛ akyire na wɔn de ama ɛyɛ private people kyerɛ sɛ private people foɔ na ɛtɔ nanso wobɛhwɛ na aban mu nipa hyɛ akyire na saa nneɛma wei nyinaa ɛkɔ so. Mo deɛ mom yɛntie ɛyɛ saa report yi yɛntie nsɛm a ɛkɔ so mo yɛntie. Kwasiafoɔ saa na wɔn gugu Ghana. Wɔn afom nsaase ara ma baabi a Supreme Court judges ne High Court judges teteɛ no opposite American Embassy no. Wɔn wɔ hɔ a yɛsi atɔn ɛde ama strategic investor. Strategic investor bɛ. Ɔde besi mall. Wa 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 dwi 13 houses na gu. For the first time in our history no, judges no kɔ court. Hey! Ɛbere a wɔn wɔ court no. Ɛbere a wɔn wɔ court no. Na Investor no. Na investor no defy court orders no asa akɔ dwiri mienu ato agu. Hey! Ɛne investor wɔ akukuduro. Impunity. Kwasiafoɔ saa. Nonsense. Hey! Kwasiafoɔ saa. Kwame wonim investor ko? Hobodi na mede mpɛ sɛ me repeat. Eyeyeye ne akoe wɔ akukuduro o. Na na judge Afei ti mepatɔ shooting range. Mu mu njeli no. Tesi range no. Ah, bia tesi range wɔ sɛ ɔma tɔn. Hey! Baby ɔmo tutuo deɛ. Ɔmo tɔn de ma hwan? Ah, baabi a ekɔyɛ firing squad no. Aye. Strategic investor. Ɔno nso de bɛsi sɛ mall. Kyɛ sɛ wia ɔma agyapadeɛ saa wowɔ hɔ a na woka ho asɛm a na Ɛyi kwasea bi soso afrɛ wanka bi ma yɛ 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 ɛna ɔka against yɛ. Dade awo yie hwan na ɛbɛka bi ama. Waso no apantan. Woyɛ nea ɛyɛ asan gu w'anim ate. Ae. Sɛdeɛ wa ɔhwene bu agu yi sɛ improper fraction yi wo bɛyɛ dɛ na obi ɔyɛ obi aka bi ama. Obi pɛ ne ho asɛm ɛfrɛ me phone so me personal phone so. Dwuma bi dii no no. Na so woyare wo ka asɛ tete yɛ yɛ nkwadaa na ɛte a. Mo korɔ no no a mo mo nsua nyansa no. Mo korɔ no kankan. Mo korɔ no kankan. Ɛnyɛ fɛ koraa. First time. Sɛ siw range hɔ no yɛtwa atɔn. Oh ɛkɔ. Eti wɔn de besi deɛ. Mall. Ɛna opposite Afrikiko. Ee ɛhɔ nso yɛatɔn. Ɔho saa government buildings na story buildings na wɔ hɔ no ɛkɔ. Ei chale mo mi hwɛ ni o ni antra mi amɛtɔn ship house o. Why? Odo obi nfa dɔma ne mmra. O ti aroma de ɛse yàtɔ abɛka junction abɛka junction ama. Ɛdi ama strategic investor. Strategic investor. Ɔde bɛyɛ estate. Hey! Because yɛn ha no Kwame apart from ɛyi eh, estate a onipa no bɛsisi adan ɛna mall ɛna mall ɛdi ebiem a. Na ma mo adeɛ bi. Ɛɛ Ridge Hospital. Yeah. Ɛhɔ nso yɛatɔn. Doctors Bungalow no. Wɔn atɔn. Wɔn wɔn adwiri nyinaa sisi. Ah, nti doctors no bɛtena he? Wɔfa aho bɛyi. Wɔasrɛ wɔ doctor adwuma. Ni ekɔ so mo mmea hwɛ ne yie o. Ah, yɛ kan yɛ ti kɔ First time ɛyi fɔ prison headquarters foɔ no wɔn kɔ court adan wɔn akyi wɔn te wɔn ani ne akyire yɛatɔn. Eti me eh, mpatsɔ wo a wonim baabi asase biara da no, Rawlings Park sɛ hɔ yɛ fine paa. Kantamanto. Kantamanto. Afei Legon nso so asase no da so. Ɛnde da so smooth. University of Ghana. Nti wɔn atɔn ayi hɔ, Teshie Range hɔ no. Ɔkɔ. Ɛsɛ ɛhe na ɛbɛyɛ firing squad. Yɛnkum obiara bio. Ɛ wɔn ti mo ti no. Yɛpɛ obi ayɛ no firing squad a. Dɛ ko yɛ te a. Sɛ sɛ ɔmo ɔmo meba kwa sɛ sɛ ɔmo se dɛ ɛyɛ fɛn sɛ death by death penalty ɔmo ɔmo atwam ana ana nyansi. Yɛ yɛ nkum obiara bi mu ti. Okay, ebeku obi koraa death by hanging. Death by hanging. Yɛ mo electrocution. Electrocution. Kɛdɛ o tena akonnwa no mu ana electricity. Na sɛ ɛhɔ koraa nka ebetumi de ayɛ death by hanging no. Mm, dabi atɔn strategic investor. Ɔde bɛyɛ deɛn? Wɔbɛsisi adan, wɔbɛyi akwan afa hɔ, anaa almighty mall. Na ahwɛ adeɛ a ɛbɛyɛ mall anaasɛ osi estates na ɔde arɛnte. Sɛ ɛhɔ no wɔ hɔ a sogyafoɔ no yɛ operate. Eti ɔde ne nyina nka ɔnka ɔnfa bɛyɛ farms mpo. Nti sogyafoɔ koraa asase yɛatɔn. Eyi na ka mpɛ sɛ wo. Na wo a woyɛ commander no wo deɛ ka. Yɛyii wo firi hɔ akyɛ. Ampa oo. Mma ɔmo ntɔn ɛ. Nana se trade fair deɛ ɛkɔ dadaada o. Ɛkɔ ɛkɔ. Trade fair nso ɔmo atɔn. Ɛkɔ ɛkɔ. Nti ɔmo bɛ dwiri agu. Ɛkɔ. Anaa ɔmo adwiri. Ɔmo ayɛ na ɔmo ayɛ no basabasa bi na na wone sɛ hwɛ na mo deɛ mo nyere mo ho. Na deɛ ɔrepɛ adeɛ anya na ɔmfa mmara kwan soɔ no, ɔte sɛ akokɔhwedeɛ a. Ɔbutu nkosua nyɛ ne dea so. Ɔbɛdane ne nna mu fa agya, na awieeɛ no, ɔbɛyɛ ɔkwasea. Hwɛ, Kwame, wonim biribi? Na meka na mekaka sɛ, ɔn sɛ wɔatwa me voice bi de nam social media bebree. Sɛ. Sɛ mese, enti sɛ ɔhwɛ deɛ ɛrekɔ so yi a. December fo adwene to aba. Ɛnfa ɔkɔ kuromoti. Aha fo adwene. Fo adwene. Fo adwene. Ɛnfa wafu. Ɛne ɔkɔ kuromoti. Fo adwene no. Na adwene no ni tɛn mi baabi akɔ kuromoti no bɛkɔ. Akɔ asase. Asase no. Dwene yie. Dwene yie wodi anim. Dwene yie. Ansa wakɔto. Owura no bɛba, ɔbɛba bɛbisa. Owura no bɛba, bɛba bɛyi n'ano. Na ɛnwe wei wonim first time a meteeɛ mhm. yɛwɔ wili ba no na papa kɔwensani bi wili ba na ayɛ dɛn hɔ na akɔ school anaa amkɔ school me life nyinaa wonim sɛ ah music school oh dabi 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 na adeɛ school Me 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 mayɛ management saa to ayi o. No me me mɛyi a mɛyɛ biara up to management. research level biara yɛ administration and management. Oh okay. Aye. Oh okay. Hmm, me two masters nyinaa no yɛ public administration and management. Management oh okay. Uh -huh. Mate. Me last ayi ɛyɛ eh, um, um, masters in financial management. Oh, okay. Nti ɛbɛ sikasɛm mu a menim mu papa. Yeah. Oh, okay. Economic inflation. Okay. okay. Na ɔn hwɛ meka asɛm bi akyerɛ mo ɛdan bungalows African bungalow sɛ onim African bungalow. Bonguro bonguro. Mm-hmm. Kane na yɛ nkurɔfoɔ bi deɛ o. Mm. Ɛnna wote mu a ehuhu nka biribiara. Oh. Wode ayiri ho wia. Fa. Fa ne nyinaa. Kwame na meka biribi sɛ, sɛ nka Nyankopɔn wammɔ owu a, wahu, wammɔ owu a, ka hwɛ a yɛbɛkye yɛ ho awe. Ampa o. Ka hwɛ a ka yɛbɛkye yɛ ho awe. Pa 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 pa. Na yɛakae nnipa bi a ɛfiri asase yi so kɔ, tumi a na ɛkuta wɔn, nanso tumi no anka wɔn nsam a nnɛ yɛpɛ wɔn wɔ ateasefoɔ asase so a yɛnhu wɔn. Wɔn din ayera. Din ayera. Asase a ɔfom yɛ nyinaa ɔwu yɛ 6 feet Si hɔ. pɛ. Wanya one acre mpo. Wanya half plot mpo. 6 feet. 6 feet. 6 feet. Ah, bebrebe nyinaa yi. Ewia awia sogyafoɔ nsaase. State capture. Wo deɛ saa asɛm Ah, wei. nti wokɔ wokɔ si dan akɔtena hɔ a w'ani bɛgye. Ah, na sɛ sogyafoɔ ɔba ne ho ban. Ah, me ne asogyafoɔ. Because Kwame, Ɛyɛ ayi, saa ayi range no mu no, ɛnyɛ hɔ na wɔn yɛ training for ayi atuo etuo totoɔ ne saa nneɛma no. Exactly. Eti he na wɔn bɛyɛ saa adeɛ no. Ayi, wɔn atuo so anaa ade kɔkɔ yi mu. Kwasiafoɔ saa na wɔn gugu Ghana. Oh. A ɛwɔ sɛ nka ɛhɔ no koraa no, ɛhɔ tumi yɛ tourist attraction site. Yɛtumi siesie hɔ kama ne yɛhu sɛ mmere bi a atwam Ghana. Adeɛ wei oh. mebusa question wei. Wɔn a yɛma wɔn political appointments. Mm. Abadaada no pɛn soɔ ɛne aban a ɛwɔ so pɛn soɔ Rawlings pɛn soɔ de most of them hmm. prior to ne political appointment no ɔnyɛ adwuma da. Ɔnyɛ obiara nana. Ɔnyɛ adwuma da. Ɛna ɔnyɛ obiara nso so. Ɔnyɛ obiara. Hmm. Ɔnyɛ adwuma da. Ɔntua senate da. Apuu. Wɔntua tax biara da. Yɛreka senate asɛm no, Richard Ahiagba abɛka sɛ Senate hotel sale termination unfortunate. Ɔto adwuma bɛn na ɔyɛ? Ɔnyɛ adwuma, ɔntua senate. Daabi ɔntua. It doesn't pay. Ɔyɛ dɛn? It doesn't pay. Aha, woyɛ adwuma a ɛna wotua. Enti me ba o, wɔn se hotels no, wɔn nnya mfasoɔ biara mfiri so anaasɛ sɛn? Aha, question ne sɛ, yɛnya mfasoɔ mfiri so a, ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ deɛ ɔrebɛtɔ no deɛ ɔbɛnya mfasoɔ? Ah. Na sɛ deɛ ɔba abɛtɔ no bɛnya mfasoɔ a, ɛna na that means deɛ ɛwɔ hɔ no, deɛ wɔrehwɛ so no na ɛma mfasoɔ no mma. Yɛnsesa ne. Aye. Ne nyinaa yɛ problem management supervision. Ah! Yɛ problem baako no no as a country. Smith, wo ne nipa a ɔyɛ director general sisi a? Nyɛ ɔsafomafo ba no. Ah, ɔno a. Ɔma ne ho post. Ɛɛ kɔhyɛ ha. Ɛbosompem. Ɛy nana yi. Kasa no. Ɛnti gya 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 gyama ɛyɛ wei nti ɛna director no a na ɔwɔ no ɔmo yɛ yi Meyɛ no sure. no. Meyɛ sure. Ah, ɔmo bɛ pam so ɔmpene. Meyɛ sure. Ɛyɛ Dr. Wa Martin. wayɛ osi akwan. Nyame bɛka n'asɛm ama no. Nana, aka 4 months po. Na deɛ ɛbɛsi asi. Nana kɔbra na Donald Trump yɛnkɔ mia ne kuro no. Aye. Ee ɔno nso nyame adi ne ho afɔ fie o. Na yɛsi awie deɛ. Ɔsɛ. Ah. Na yɛsi awie deɛ. Me mɛba bɛka aborɔfo no suban bi. Ɛɛ baako na ekun no no Martin Luther King Jr. He was assassinated. Wɔn abiem na ekun no bi ewu. Ɛɛ. Sɛ Don Diego de Azambuja. Nana Obi Boahen yɛ former Deputy General Secretary ɛde ma Ɔsono Kokroko Amanyɔkuo a ɔdi aban. Nana me moakye. Nana good morning. Mɛgye so bɛma. Nkɔmɔ yɛ akɔ soɔ bɛpem nnɛ yi ɛnɛ ɛɛm ɛyifoɔ no nso de aba Rock City foɔ no de aba sɛ deɛ yɛ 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 nɛ ntɔn biom. Nkɔmɔ yi ɛto sɛn? Um, asɛm no bebree no, me ka no, woka ɛsɛ mo ma me mmerɛ paa. Ɛyɛ problem a yɛhwɛ ne nnɛ yi, ɛyɛ problem a mmerɛ a yɛnya fahodie pɛ, ɛna the management of this country no, wɔn yɛɛyɛ a ama saa problem no atoa so a abɛduru sɛ nnɛ. NDC NPP pɛ nso, NPP, current NPP pɛ nso, nsaase no a wɔtɔn no, NPP foɔ mpanyinfoɔ binom tɔ bi. President Mahama pɛ nso, nsaase no a wɔtɔn yɛ no, NDC foɔ mpanyinfoɔ tɔn bi. Professor Mills pɛ nso, NDC foɔ mpanyinfoɔ ebinom tɔɔ bi. Agyekum Kufuor pɛ nso, NPP foɔ mpanyinfoɔ ebinom tɔn bi. Jerry John Rawlings pɛ nso, ɛno koraa na wɔn tɔn kɛse paa. PNDC ne NDC foɔ mpanyinfoɔ ebinom tɔn bi. So the problem no, wɔn ma yɛn nhyɛ da nhwɛ no sɛ yɛ NPP foɔ nko ara pɛ nso. Wobisaa question bi, na mete sɛ Okudzeto Ablakwa a ɛkaa sɛ ɛyɛ Nana Addo na ɛyɛ sei. Medi ne ho yaw paa. Because sɛ if it's to call a spade a spade a, a spade a spade a, some of us yɛn nyinaa no nea ɛha me no, ebi nso ha Okudzeto Ablakwa. Na megye di sɛ nea ebi ha Okudzeto Ablakwa no, me nso ebi ha me. But yɛrehwɛ no, momma yɛnhwɛ no yie. Ebi wɔ hɔnom a, na sɛ wotɔn a, na ɛyɛ. Ebi nso wɔ hɔ a, na ebia enni sɛ yɛtɔn. Woahu Fiesta Royal? Woahu Fiesta Royal? Mpakyɛ woahu Fiesta Royal Hotel? Mpakyɛ Tikɛsoa te nka? Hello? Nana me wɔ so, me wɔ so. Woahu Fiesta Royal Hotel? Ah, Fiesta Royal, yeah. Wonim sɛ Achimota lands no nyinaa Fiesta Royal Hotel ɛka ho bi? Ɛbaa bɛpem hɔ. Me na meka kyerɛ wo. Achimota lands no a bɛka yɛ Sir John, Sir John Nyame bɛtua wo ka. Fiesta Royal, Achimota lands no a Kwasi Broni yɛɛ no, Fiesta Royal asase ɛka ho bi. But ɛbaa ne sɛn? Sir John nko ara na ɛkɔtɔ asase wɔ ɛɛ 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 Achimota land. NDC foɔ mpanyinfoɔ atɔ bi. NPP foɔ mpanyinfoɔ atɔ bi. NDC foɔ mpanyinfoɔ atɔ bi. NPP foɔ mpanyinfoɔ atɔ bi. Last call is paid is paid. Ayi Mane no baabi aduru. mmerɛ bi ɛna Honourable Kennedy Akompreko Agyapong ɛredi nkɔmmɔ na ɔkaa sɛ saa lands lines yi saa berɛ a na yɛwura Stephen Tim ɛyɛ board chairman no ɛna ɔkɔɔ no na ɔkɔtuaa sika na ase. Ɛde ebi da ha kɔfa. Wɔbaeɛ a wɔasan de ama nipa aforɔ. Woyɛ n'anim ase kɔkyinkyin kɔhwɛ baabi a ebi da na ɛbra na menyɛ papers ma wo. Ah, sɛdeɛ sɛ wahu. But wo sɛ saa mmerɛ no ara na mede lɛtɛ kɔɔ sɛ wɔn nyɛ me external solicitor for lands commissioner a wɔn a ɛyɛ me referees yɛ Firima ɛne minister for lands and forestry. Ah, yɛnyɛ wo, yɛnyɛ wo. Woka nokorɛ dodo. Me obiri bɔ heme bɛbɛyam, bɛnyam da. Look, maame sane maa baabi. Wahu ɛ wowɔ wofiri Kumasi deɛ wonim Santase runabout. Santase runabout ae man NPP ni bi a na ɔwɔ filling station hɔ no. Ae wokɔ Opoku Ware school no. Aha. Runabout hɔ na aha ayi ayi adesa yi NPP ni na na filling station yɛ ne dea. Ɛyɛ ne dea no ae. Kwame Apia. Kwame Apia. Opposite opposite Kwame Apia filling station. Aha. Santase runabout. Ah baabi a na ɛsɛ wɔn di dwa wɔ hɔ no. Ka eduro nso bɛtɔ nkokɔ no. Ae bɛn a totɔ nkokɔ ne adeadeɛ no. Ade paa no bɛtwa sɛ bɛde ama apolisifoɔ. Ɛna aduru a moabɔ soma de kɔɔ court sɛ ɛyɛ Maame Adowa nom dea, asɛm anka ni. Ɛna apolisifoɔ twee wɔn ho sɛ wɔn ɛnyɛ. So aduru a moabɔ soma yɛɛ mmerɛ no na ɔde case no maa me. The case is pending before High Court 3. Case is currently pending before High Court 3. Bisa sɛ, Ɛyɛ dɛn na Odike Ventures no de no bɛkaa case no ho? Case no pɛn de na President Mahama pɛn so no ara no, saa asase no a yɛreyɛ no ara no, wɔtwa bi de ma Odike. Odike Ventures, me ne wo kasa sesia. Even at the time a na Aduamoa Bossman de akɔ court and the case was pending, President Mahama pɛn so, ɛho sɛ Odike ne NDC fo adamfoɔ bi no. Ae, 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 ae. And the case is still pending. So me deɛ memfa mfiri Okudzeto hɔ. Nea mepɛ sɛ mekyerɛ no sɛ Ghanafoɔ yi, nsase no a bɛtontɔn no deɛ, NPP foɔ mpanyinfoɔ binom atotɔ bi, NDC foɔ so pɛ nso bɛ mpanyinfoɔ binom bɛtotɔ bi. Mepɛ sɛ no wo ne bi ɛkasa no wo dɛ bɛntumi nkɔ Burma camp. Ɛnyɛ saa na nipa no kae. Ah, ɔsɛ wɔn ntumi nkɔ hɔ. Tra hɔ, baakɔ hɔ, wɔn akɔ hɔ. Ɛɛ, wɔn akɔ Burma camp. Tra wahu ɛɛm wofi 37 na wofi ɛɛm baabi a wɔn bɔ bɔɔl no 37 park no. Aha. Na wɔyɛ sɛ wokɔ Burma camp a wohu sɛ tunnel bi wɔ hɔ a wobɛtumi afa benkum so wɔ a wowura mu a wobɛkɔ akɔpie Spintex. Ah yes yes yeah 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 yeah. Good. Fa saa tunnel no mu na afei woapue runabout bi wɔ w'anim. Aye Fa wo aye. nsa benkum ɛne wo nsa nifa, wohu sɛ wɔasisi estate adan bi wɔ hɔ. Fɛfɛɛfɛ ae. Obere bɔ ahenda yɛmmisa wo sɛ, hwan na asisi estate adan wɔ hɔ no? Sɛ Akufo Addo, Akufo Addo, Akufo Addo, Akufo Addo no. Yo Tifo, wei ne nsɛm a aba abɛtɔ dwa. Yɛ ban nsase, aban agyapadeɛ te sɛ tɔn a na wane tɔn ne nyina, ɛno ho nsɛm na wate wɔ w'aso mu no. Mekae wo sɛ GC News so na wɔhwɛ no, sɛ wonya nsubscribe yɛ a, Mɛsrɛ sɛ wobɛ subscribe na walike na afei nso wa share video no ama ɔfoforɔ nso anya bi na wahwɛ. Wo nso wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte me nka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.